wasem ama amansanyate ma wadom enta asem echi edi aseda ma wo we na Awurade Yesu din mu amen amen ya da Nyankopɔn asese Awurade ehu ye mɔbɔ na afi enen so ɔde na asem kronkron esa ebre ye biewu na mi asem na Yesu ya no minim se eye nhyira obi bia abrabom se Nyankopɔn asem ye nhyira na emegen kan Nyankopɔn asem no wɔ Exodus chapter 3 verse 1 to 13. Now most of the finance through medium so for enwai na oka on the one call teaching no han Nyankopɔn before herable ho no wale bofo be yi ne ho adi ekire no wo ntekire bi mu mfimfin na ohwe na hwe na ntekire no edre na nso na ntekire no enhye na Moses yedi e memma ne makohwe ahwede ka sie adekodie nti a ntekire no enhye na Awurade hu se wa manere be hwe no Nyankopɔn firi ntekire mu efre ne se Moses no se minie na ana wo se entwimpini ha yunampa boa na de ugina ho eye asase kronkron na oka se many wajanim Nyankopɔn Abraham Nyankopɔn Isaac Nyankopɔn ne Jacob Nyankopɔn ana Moses kata na ni efrise na osuru se obehwe Awurade Nyankopɔn na Awurade ese ampa mahunu me man a ewo Misraim no amane hunu na wonsu a wonsu ayefo no su efreme no mate na mahunu wa amane hunu no na mesane se me beyi won efreme Misraim mesane se me beyi won efreme Misraim fo nsam na metu afri asase ne so akọ asase pa etre so asase a nofo so ewo so na esene ewo Kena ene Amorifo Pesifo Hewifo ene Yebisofo etena bia ho na afi hwe Israel fo so frɛ aduru manim na mahunu ɔhawo a Misraimfo ede hawo enso na afi bra na men so ma wo Faro enkyɛ na koyi memman Israel efiri Misraim na Moses ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ hwan ne me a mekɔ Faro nkyɛ makoyi Israel efiri Misraim ene Awurade asɛm a yɛbɛdwendwene ho no ya today say God appears to Moses. Onyankopɔn eyi ne ho adi kyerɛ Moses. Onyankopɔn yi ne ho adi kyerɛ Onyankopɔn yi ne ho adi kyerɛ Moses ana ne pɛsɛ nyina adwendwene ho. Deɛ kenka ayi deɛ ehunu pefe sɛ Moses Onyankopɔn nipa nyina ni mese Onyankopɔn di Moses ɛyɛ adwuma pa yie pa yɛsua na bebre no afa ne mɔfra abremu na ɛsɛ eguso keka kwa ɛsɛ deɛ duru honhom fam adie ade akye sɛ deɛ Moses yɛ daa no nso ɔkɔ n'adwuma so nyina anim safi Moses nso ade akye ade kyie biara mu Moses ɔsɔre na afei ɔkɔ n'adwuma ade nso akye Moses wantena fie sɛ deɛ wɔyɛ daa no ɔkɔ nanso ɛda no deɛ Moses ti asɛm sononko bi na afei Moses hu adeɛ sononko bi koraa ɛkakɔ sɛ ɛda bi bae ɛwɔ Moses na brabɔ mu a ohu bibi sononko bi koraa ohu bi koraa da na ɔte asɛm sononko bi koraa ne nyinaa ne sɛ Moses ɔka enwan no de wɔn kɔ akyirikyiri paa bepɔ horrible ho na oduru hɔ no a na wɔn sɛ ogya bi paa na ɛdrɛ nanso ɛnhye adeɛ wi ɛyɛ nwansɛm papa gya bi dre paa yie paa gya bi ɛdrɛ nanso gya no ɛdrɛ no nso no ɛnya deɛ bi a enwura hɔ nyinaa nso no ɛhye na wedi na Moses wedi memma ne paa makɔhwɛ adekodeɛ paa nti a egya yi ɛdrɛ entimi ɛnhye adeɛ wodum saa sɛ no Moses ɔwɔ kokoduro paa senka eobia wanhwe kura no a anka bibi beto no so ade no hu ye no a kura no wanhwe anka bibi kura beto no so ba ehunu se Moses de onya kokoduro se obakɔhwɛ adekode nti egya no ɛdra entimi enhye ade no na yɛbɛhwɛ ne ma bebre kakra akosi 13 when 11 when ekenka yi ansana Moses ebeyi ano se ono hwan se obekɔ Pharaoh anim no yɛhwɛ nsɛm bi edi kan ɛbɛba ya ansa na afi yɛnyina so ne yɛhwɛ yɛsɛ Onyankopɔn de di kan no Onyankopɔn edi kan yi ne ho adi kyerɛ Moses di kan a ehunu sɛ Moses no Onyankopɔn edi kan yi ne ho adi kyerɛ no afei de dɔsɔmi no nso Onyankopɔn ɛbɔ Moses din ɛfrɛ no dɔsɔmi nsa Onyankopɔn identify ne ho ɛkyerɛ Moses
ɔma Mose hunu nipa ko a wɔyɛ mafi ɛnan dɔso 9:4 ɔma Mose hunu sɛ ɔbɛsoma no na fi baabi a Nyankopɔn ɛbɛsoma no deɛ ɔsoma no ma no korɔ ɛne deɛ Mose ɛbɛakɔyɛ nyinaa no ɔma Mose ehunu yɛ ti Nyankopɔn ɛma Mose ehunu na fi ɔma no hunu deɛ nti a wɔsoma no sɛ Israelfoɔ no ehunu amane na wɔn esu frɛ ɔno awurade wɔn esu frɛ awurade denden de amane hunu anti Israelfoɔ no wɔ mu no si deɛ wɔn da wɔn na da bia wɔn frɛ awurade denden afi Nyankopɔn to aso ma Mose hunu sɛ afi de wate wɔn mpaeɛ a wɔn bɔ ne nisuo no adware wɔn ne ɔhaw ne atete na wɔn nam mu no Onyankopɔn sɛ afi de wate afi ɔgye brɛ adu sɛ afi ɔkɔgye ne man afi Nyankopɔn to aso ma Mose hunu sɛ ɔba bɛyi wɔn afiri Egypt na afɔ de wɔn kɔ asase foforo bi so na ɛhɔ deɛ ɛhɔ ɛdɛ paa koraa sɛ ɛkyɛ ɛwoɔ na ne nyinaa mu no Onyankopɔn ma Mose hunu sɛ ɔno na Awurade de ne bɛdi saa adwuma no nyinaa dwumadie nyinaa no ɔno na Nyankopɔn de ne bɛdie na afei Mose nso ebu ne ho animtia sɛ ɔne hwan sɛ adwuma wei deɛ Nyankopɔn de ne bɛyɛ nyame bo a yɛbɛto yɛbɔ asene yɛhwehwɛ nsɛm bi de sɛ emu adesua ne yɛabɔbɔ so nyinaa emu adesua Israelfoɔ ɛwɔ amanneɛ mu na wɔn ɔhaw na wɔn atetie mu no wɔka Nyankopɔn asɛm ɔsɛ Nyankopɔn ka kyerɛ Mose sɛ mahunu ɔhaw a Israelfoɔ no wɔn wɔ mu mahunu ɛne wɔn so a wɔn esu frɛ me no nso no aduru m'anim na afei mate ɔne sɛ Nyankopɔn hunu yɛn Nyankopɔn onim yɛ hawo onim te bia bi ɛwɔ mu onim nso yɛ ato yɛ nanso yɛn nso mfrɛ Awurade deɛ ani fi sɛ Nyankopɔn onim te no ayɛ Onyankopɔn no abɛgya ɔno anim deɛ so aboa yɛ deɛ a yare no Onyankopɔn no onim yare yɛ yadeɛ Nyankopɔn onim ahokyerɛ yɛn mu Onyankopɔn onim amane a yɛti mu ɛne awareɛ bi a yɛpɛ adwumasɛm bi yɛnkɔ yie nti ɔno Nyankopɔn yɛsom no de ɔno bɛboa yɛ ankɔba de saa ɔse ɔman no ohunu wɔn haw no wɔn so frɛ me Awurade wɔn so frɛ me na afei mate afei Nyankopɔn ma Mose nti ase no ebesua na bebree nu afiri mu Onyankopɔn ma Mose hunu ne plans nyinaa deɛ ɔba bɛyɛ nyinaa no ɔma Moses ehunu ɛna ma bɔbɔ emu bi so akyerɛ mo ne nyinaa nie na sɛ yɛhwɛ verse 4 hɔ no a yɛkenka 3 verse 4 hɔ no a ɔse na Awurade hunu sɛ wama ne ɛbɛhwɛ no Onyankopɔn firi nkyɛkyerɛ no mu ɛfrɛ sɛ Moses na ɔse minie na ɔse ɛntwimpini ha yuna mpaboa na deɛ wogyina hɔ ɛyɛ asase kronkron Awurade asɛm nie yɛhu sɛ Onyankopɔn ehunu sɛ Moses bɛn no Onyankopɔn hunu sɛ Moses wɔ bɛn no Onyankopɔn a yɛsom no ɔwɔ ni sɛ yɛbɛn no ɔhunu ɛna yɛtwe yɛn ho so kɔ kyirikyirikyiri nso a ɔhunu yɛhwɛ ha sɛ yie paa Mose bɛn Awurade no nyɛ sɛ bi Onyankopɔn wɔahunu Onyankopɔn hu baabi na Mose wɔ kyirikyirikyiri na afei Moses bɛn no na afei ɔhunu sɛ sinto bi wɔ Mose ho Mose na ɛbɛhia sɛ ɔyɛ biribi wɔ Mose abrabɔ mu ndi Moses no wɔbɛn Nyankopɔn no asɛm bi afiri Awurade nkyɛn ɛbaeɛ deɛ meka ne sɛ yɛn nso yɛbɛn Onyankopɔn a Onyankopɔn wɔ hunu ɛna ɛsɛ ni Nyankopɔn nso ɛntam nso ɛtwe bebree nso a yɛhunu ndi yɛsom obi a ɔhu yɛn woyɛ Kristoni na wɔnsom Nyankopɔn a te aseɛ sɛ yɛdi wɔ bi a ɔhu yɛn akyi obi a yɛbɛn no ɔhu obi a sɛ yɛde yɛakoma bɛn no a ɔhu yɛn ɛna sɛ yɛakoma nso ɛtwe fi ne ho kɔ kyirikyirikyirikyiri na afei de na asɛm biara ho nhia yɛn bada yɛyɛ ho wɔ nipa nim sɛ yɛdɔ no sɛ yɛnhyia no a yɛyɛ ho kronkron wɔ nipa nim a Awurade ɔhu yɛn ni o ɔhu yɛn paa nti Moses ɛnti Awurade ɔbɛn Onyankopɔn Moses ɛbɛn no asɛm bi afiri Awurade nkyɛn ɛbaeɛ na ɛne ne ɛbɛkɔ hwɛmu ni ɛne egu so a ɛyɛ hwɛmu yi a yɛdi kaa no Onyankopɔn ɛbɔ Mose din sɛ Moses na Moses gye sɛ minie sɛ Onyankopɔn ɛde nipa din na ɛfrɛ no obi pɛ sɛ wɔfrɛ wo a ɔde wudi na ɛbɛfrɛ wo ebi a sɔfo Kwarteng sɔfo yɛsɛ obi a ada sɛ ɔde wɔtaata anaasɛ ɔde wankasa wodi mpaa ɛbɛfrɛ wo nti Onyankopɔn nso ɛde ɛbɔ Mose din sɛ Moses
na Moses so agye so sɛ minie ɛyɛ nwanwasɛm paa sɛ egya bi mu na Moses ɛte ne din ankasa na ɔgyere sɛ minie na yɛ sɛ Onyankopɔn ha yɛ ɔfrɛ nyame adom a yɛbɛhwɛ ho asɛm deɛ yɛbɛsɛ yɛtwe adwene susuwa ne sɛ ɛsɛ Moses nso wate ne din Onyankopɔn afrɛ Moses na deɛ Onyankopɔn ɛfrɛ Moses mu no Onyankopɔn ɛbɛkyerɛ Moses adeɛ pɔtɛn paa no a nti ɔfrɛ Moses Onyankopɔn ansa na Onyankopɔn de onipa biara ɛbɛyɛ adwuma no anaasɛ Onyankopɔn de obi biara bɛyɛ adwuma wɔ wiase no Onyankopɔn bɛdi ka afrɛ wɔ ansa ɛnyɛ wɔ bebree no ara no Onyankopɔn frɛ wɔn mo na wɔn ana afrɛ wɔn ho na ebi wɔn nso Onyankopɔn ɛna afrɛ Onyame bɔ ɛbɛhwɛ Onyankopɔn afrɛ ahodoɔ a ɛwɔ hɔ ɔfrɛ ahodoɔ no yɛ akonya mu bɛyɛ mmiɛnsa yɛwɔ universal calling a Onyankopɔn frɛ nipa nyinaa ba nkwagyeɛ ɛho so obiara mmra na wɔmɛgye nkwa ɛna yɛwɔ special calling ɔfrɛ so nkokoraa ebi na meka ho asɛm nyinaa ɛna yɛwɔ specific callings ɛfrɛ pɔtee bi dwumadi Nyankopɔn ɛbɛtumi afrɛ obi na ɔde frɛ a ɔfrɛ obi no na dwumadie pɔtee bi paa na Nyankopɔn ɛbɔdi afrɛ no sɛ wode adwuma wi na mbɛsa woyɛ nyina Nyame bo a yɛbɛhwehwɛm na bebree hɔ a Nyankopɔn ɛfrɛ wɔn nanso nyadeɛ bi a ɔmo ankasa koraa no ɔmo agye soɔ bebree Nyankopɔn ɛfrɛ bebree no a wɔn nkwagye wɔn sɛ ɔde ne nkwa ɛbɛma wɔn mo na daakye wahyɛ wɔn animuonyam nanso no ɛnyadeɛ a ɔmo fi bebree Nyankopɔn so frɛ wɔn wɔ n'adwuma ho de minim de Nyankopɔn frɛ da wo soɔ sɛ Nyankopɔn frɛ wo sɛ bra universal calling na ɛwi ase nyinaa nkwagye ne deɛ wɔfrɛ wɔ biara nanso Nyankopɔn frɛ wɔ biara so mɛ odiifoɔ Nyankopɔn frɛ obiara sɛ ɔmɛyɛ sampakanie ne mu Nyankopɔn ɛfrɛ obiara sɛ ɔmmra mmɛgye nkwa no obiara mɛsom Awurade na ɛno sɛ yɛate ne yɛabadeɛ a nhyira ne yɛi na sɛ yɛte Nyankopɔn frɛ na sɛ yɛamadeɛ a na nyɛ sɛ ne ɛwu asɛm Nyankopɔn frɛ sɛ yɛmmra mɛyɛ n'adwuma de sɛ Yona ɔfrɛ dwumadie pɔtee bi a Nyankopɔn frɛ no sɛ Yona mɛdie na wohu sɛ specific calling no special calling aba wayɛ ne odiifoɔ awie nanso ne diifoɔ yɛ mɛsɛ no Nyankopɔn wɔfrɛ so no adwumadie bi pɔtee bi pɛ sɛ wɔ saa yɛ ɛma no na ɛno na yɛka ho asɛm akyerɛ wo sɛ so Nyankopɔn frɛ bi aba wo so ɛwɔ abrabɔ mu a yɛmɔmɔden sɛ yɛbɛdi Awurade ni sɛ nkwagye mu nso no yɛnya nkwagye Nyankopɔn so ɛfrɛ sɛ yɛmmara nso yɛma ne nkyɛn so a yɛmɔmɔden anya sitie nti nhyira na obi a Awurade afrɛ no na ɔno nso wadi akyire nti sɛ yɛte Nyankopɔn asɛm deɛ a Nyame asɛm bi hɔ a ne yɛmfrɛ mu koraa preaching bebree hɔ a yɛafrɛfrɛ mu koraa preaching bebree hɔ a ɛyɛkɔ so no a ɛntimi mmoa nipa nkwagyeɛ a sɛ Awurade ba a ɛbɛyɛ kwa nsɛm bebree no a nipa yɛkeka no afidie so TV so nom ne radio so a kyɛ sɛ ɛnso aba Onyankopɔn anim ɛna bi wɔn nso deɛ a ɛso aba paa Onyankopɔn asɛm turodo paa yɛmfrɛ mu a ɛbɛtumi de nipa kɔ heaven ɛbɛtumi ama nipa bɔ ɔbrɛ a ɛfata na nsɛm bi saa na mɛtwe adwene soso sɛ nsɛm bi saa ɛba ɛwɔ abrabɔ mu na akɔhyia nsɛm bi saa wuma saa asɛm no nsɛm a bɛtumi agye wɔ kra nkwa nsɛm a bɛtumi aboa yɛn na Nyankopɔn asɛm a yɛmfrɛ mu no sɛ Nyankopɔn ma opportunity bi na de waso etie ɛte bi saa deɛ a sɛ Nyankopɔn ne mu nyam paa na Awurade woka yɛto aso no Awurade ka kyerɛ Moses sɛ onyi ne nam mpaboa na deɛ wogyina no ɛyɛ asase kronkron verse 5 4 na yɛ saa sɛ no Awurade ama Moses hunu deɛ nti ɛsɛ sɛ oyi ne mpaboa ha sɛ ne Nyankopɔn ama Moses hunu sɛ deɛ nti a mpaboa na ɛhyɛ no Onyankopɔn nso wɔnyi na baabi a Moses gyina no ɛyɛ asase kronkron Moses anka sɛ sɛ mewura me mpaboa no akasa ɛbɛwɔ me ɛdume bi a yɛ anane ma bebree hɔ a nipa yɛfiri sɛ yɛgyae Nyankopɔn ɛbrɛ ne yɛgyae ne yɛ a yɛbɛwu sɛ yɛantwɛ mpa na yɛbɛwu sɛ yɛammɔ adwuma mu korɔ no a yɛnnidi Moses wɔanyia no sɛ kasa ɛbɛwɔ me nti no menworɔ da bi wɔse wama no hunu sɛ Moses ɛntwe mpini ase na sɛ wobɛtwe apini ase di a bɛdeɛ wogyina no yɛ kronkron ɛna wo sɛ ɛfi wɔ hɔ ɛnibɔmmɔden sɛ wobɛyi wo na mpaboa ansa yi wo na mpaboa nti ɛberɛ no mu no Onyankopɔn ɛde mpaboa no ɛhyɛ Moses no ɛna gyina hɔ sɛ bɔne a ɛwɔ Moses ho na ɛbɛhia sɛ Moses nso Nyankopɔn ɛyi ne ho bɔne ɛfiri ne ho ansa Awurade sɛ dodoɔ no a yɛn nso yɛbɛn Awurade no Onyankopɔn ma yɛn nso yɛhunu deɛ ɛwɔ yɛn ho a yɛntumi ɛmfa mmɛn no a ɛsɛ sɛ yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛyi saa nneɛma no afiri hɔ
obi a wo be awurade bia wo no kuremu pa no onyankopɔn ma nipa no ehunu de wo pɛ ne de wo mpɛ o mu sɛ empaboa nyankopɔn de gina wo sɛ eban sɛ bia bɔne de nanso na ekogina wo sɛ wo de kyerɛ Moses sitie onyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ Moses you number boa na higher as kronkron no de training Moses ama Moses asua ade e fe ne sɛ sitie na sɛ Moses antimi a rumba boa na de a na je sɛ Moses maka sɛ wo twa de di kan no yimebire nu anso so sɛ ye pese ye ban awurade na onyankopɔn asɛm ba ye nkyɛn ya madofonom ye mmɔden sɛ ye nso ye bɛyɛ ye ho kronkron ama awurade ye bɛyɛ ye ho kronkron ama awurade ade ehia pa sɛ ye bɛnya ngopɔn a onyankopɔn ɛna wo kyerɛ ye die ye ya na ɛyɛ kronkron me de me kan sɛ dodo no ye bɛnya ngopɔn nkyɛ ye bɛsɛ ye sitie ma awurade no ɛnyɛ ye ne ye bɛyɛ hyɛ mmara ma awurade o ɛnyɛ ye ne ye bɛkyerɛ de nyankopɔn vanse bia de sɛ ye nemo onyankopɔn na ye bɛkyerɛ ye sɛ de ye wonum sɛ ha sɛ no nyankopɔn ama Moses hu ba bia wo gina ne gina bia ndi obi a nso wo ye nyame adwuma bia na wo ye sɔfo ahu gina bia wo ye odifo ahu wo gina bia wo ye kristo ne hu ba wo gina bia Moses hu ba nyankopɔn ma Moses hu ba bia wo gina sɛ ba bia wo gina na ɛyɛ kronkron wo me hu Bible na yenso ye kure mu no sɛ Bible ne yɛ kronkron ɛni yɛntimi mfa efin bia ntimi enkura Bible yɛntimi mfa efin enka onyankopɔn asɛm na ye betwa ba awurade de a je sɛ yɛ kronkron ɛnu nti nyankopɔn no nyankopɔn o ma ye hunu heaven no ye be kro no so heaven na ye be kro ho ye kronkron eni sa kronkron ye ni mo so entimi nko heaven eno ne wase ye dika ati asi o ye kenka nyankopɔn asɛm ɛwɔ Hebrews chapter 12 ni ye hwɛ sɛ kronkron eye ni mu a entimi nko nyankopɔn nkyɛ na ye kenka ya ne ye hu de awurade aka wo se muni nipa nyina ntam asomdwie ene ahote a obi kwati a onhu awurade n'achi ahote ne de obi kwati di a wo se onhu awurade hade wakyerem unse Moses nyankopɔn Moses ebe nyankopɔn no the first nyankopɔn ya na sɛ Moses no ba bi ogina ne yɛ kronkron na ɔno ankasa no so de emma Moses ne ho ntie no nyankopɔn akyerɛ Moses sɛ ba bi ogina sɛ si ya die ha sɛ de emfa baboa sɛ emfa baboa enyina Moses oninim de bia sɛ ba bi ogina ne yɛ sɛ kronkron nanso nko onimodi a na onim bia sɛ ba bi ogina sɛ emfa baboa so nkɔ hɔ na kyerɛ sɛ Moses hunu ye de be na so woye ana maka sɛ ye be nyankopɔn de a na de ahote na ye be awurade o enya sɔre ya na ye be korɔ enya Bible no na ye be wiagu ye tirim da bi ne mama enya ye be nyankopɔn de a onyankopɔn me hu de nti a heaven no ye betimi yakɔ sɛ ye de kronkron ye na be kɔ heaven sa hote ani mu a obi ntimi enko nyankopɔn nkyɛ ade baako a wiase bonsam entimi nya pa wiase ne sɛ wo mani pa ho atie to make sense so all ye hotefo pa de enyame adwuma obonsam betimi ama obi anya sika wo wiase obonsam betimi ama obi anya dibre obonsam betimi ama obi ayo odifo obonsam betimi ama obi ayo sofo obonsam betimi ama nipa aye enema kase bebre wonders but ade baako pe na bonsam entimi nye sɛ o mani pa ho atie eno de enyangopɔn adwuma eno de ndi obi a ne ho tie bia a eni onyankopɔn asɛm ekoro bia a enye sɛ ɔno na ɛyɛ bibi ama ne ho atie sɛ Moses afedi nka bia ne poma na ekura no no nyankopɔn ɔno nyankopɔn kan bibi amfa poma no ho eni sa afedi nyankopɔn nyanka bibi amfa poma no ho no eno de enka enema bia sɛ ɛwɔ Moses ho a ɛma ne nya kronkron abrabɔ a yɛbɔ sɛ yɛbɛyɛ kronkron ɛwɔ awurade anim a sɛ yɛbɛyɛ kronkron ɛwɔ awurade anim nyankopɔn na yɛyɛ kronkron deɛ me atwa adwene so ne sɛ yɛbɛkɔ heaven a na egyina yɛ kronkron yɛ so enyina asɔre a yɛbɛyɛ yɛn ho akɔ ne bebree so ɛyɛ sɛ yɛyɛ yɛn kɔ asɔre ɛyɛ sɛ yɛyɛ yɛn ho bɔ mpaeɛ na enema bi ɛbɛboa yɛn ama yɛtumi ayɛ kronkron biara no mom yɛntwe adwene ensi so enye sika enye sɛ bia yɛni sika nti ana yɛni apomodin nti entimi nkɔ heaven na bi deɛ me atwa adwene so ne sɛ heaven korɔ no enye sɛ bia woni sika woni nkɔ heaven ana sɛ uni apomodin a wontimi nkɔ heaven na woni ahotɔ a wontimi nkɔ heaven ahokyere bia obia na mu bia no sɛ kronkron yɛ ka ho nko ade a wobɛtumi akɔ heaven
asɛm bi ato wɔ abrabɔ mu yadeɛ bi a ɛdo koro wɔ wɔ asetena mu aho abrabɔ bi a wonam mu ani da so bi akora ni hɔ ma wɔ wi ase no sɛ kronkron yɛ nko a ɛwɔ mu dia a wɔbɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn sɛ Lazarus tena wi ase ahia no ɔyɛ yarefoɔ bana sɛ kronkron yɛ ɛka ho nko ade a Awurade bɛgye ne nkwa ɛnti nyɛ sɛ ohia ɛna Awurade ɛhwɛ agye nipa nkwa ɛna asesena pa biara nso a wuti mu no sɛ kronkron yɛ nso ka ho nko ade a wobɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn wobɛkɔ heaven asesena pa biara obiara na mu biara na sabrabɔ na sɛ yie wokɔ kata so a wotumi da wo pomoden wo baabi a wode tira to wo adwuma a de sika brɛ wo wo abrabɔ mu a ho tɔ wo wi ase wo ne obi aka wo abrabɔ mu na sɛ kronkron yɛ ɛwɔ mu nko a di a wobɛkɔ Awurade nkyɛn ɛni asetena bi obiara mu biara no sɛ yɛ asetena pa sɛ yɛ ahokyena brabɔ sɛ yɛ kɔdaa na brabɔ bi na woti mu sɛ apɔmuden bi na wonie ahokyerɛ bi na aba wo so yɛdie bi na woti mu no sɛ kronkron yɛ ɛka abrabɔ no nko ade a ɛna obetumi akɔ Nyankopɔn ahenni nti ɛmfa we ɛnto yɛ akoma so ɛnyɛ sɛ yɛ Nyankopɔn ɛpɛ sɛ nipa ntena ohia sesena mu nanso no ɛno nkyerɛ sɛ deɛ woni sika wo ntimi nkɔ heaven deɛ yɛtwe adwene nyinaa si so ne sɛ te bia bi a obiara mu biara no Onyankopɔn ahoteɛ ɛne Onyankopɔn ho suro ɛka ho nko ade a sɛ de te biara ne de Awurade nso ɛbɛgye wɔn nkwa na deɛ wɔn mu ne sɛ sɛ Onyankopɔn ɛwɔ n'ani so deɛ ɛyɛ bɔne yɛ Nyankopɔn no yɛ som no Onyankopɔn n'ani so deɛ ɛyɛ bɔne o ɛnyɛ yɛn na yɛbɛkyerɛ Nyankopɔn sɛ deɛ ɛyɛ ne deɛ ɛnyɛ nie ɛnyɛ yɛn koraa na mpaboa deɛ nka mpaboa ɛka deɛ ɛbɛn mpaboa no sɛ Moses no ɔde gyina hɔ a na so na ɔde ti asɛm mpaboa no deɛ bɛɛ paa na ɛbɛyɛ wɔ Moses abrabɔ mu na baabi a ogyina nso yɛ wura ɛde sɛ bio nipa nyansɛɛ mu no wɔnyi na mpaboa na mpaboa no nkasɛɛ ngɔ no bebree no a yɛbɛ Nyankopɔn nkyi a yɛne yɛpɛ sɛ yɛne adeɛ adwene ne yɛ nyansaa ɛkyerɛ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn koraa ka asɛm a ne yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛdeɛ bɛnti Nyankopɔn ka saa asɛm no deɛ bɛnti na Nyankopɔn ɔhu hia sɛ Mose yi ne na mpaboa na kyerɛ sɛ Nyankopɔn no yɛba ne nkyi a yɛn mmom ne yɛbɛkyerɛ Nyankopɔn deɛ ɛyɛ ne deɛ ɛnyɛ deɛ yɛmfiri sɛ deɛ tene wɔ yɛn ani soɔ no ɛtene wɔ Nyankopɔn no so deɛ ne yɛyɛ fam paa o deɛ yɛmfiri sɛ ɛntene wɔ yɛn ani soɔ ntene wɔ Nyankopɔn no so ne yɛyɛ fam paa nipa yɛ akwan nkɔ ɛne Nyankopɔn nso akwan nkɔ Onyankopɔn na ma yɛhunu deɛ ɔpɛ ne deɛ wɔmpɛ ɛni nka Nyankopɔn no deɛ Nyankopɔn Moses no deɛ ɛbere ne mu no Onyankopɔn firi sɛ ɔkyerɛ mo ɛntene wɔ Mose ho no ɔkyerɛ Mose gya yi a ɛbɛma no atumi abɛn ne yie no ɛna Nyankopɔn kyerɛ Mose nti yɛn nso deɛ Nyankopɔn ɛbɛtumi ama abɛn Awurade yie no so Nyankopɔn asɛm pa fa ho a yɛmmɔ ne sɛ yɛde yɛ akoma nyinaa nso ɛbɛdi asɛm no soɔ sɛ Moses antumi ani asɛm ketewa yi so a kɛseɛ na obɛtumi adi soɔ saa asɛm ketekete wei paa sɛ yiwunia mpaboa na baabi a wogyina yɛ saasa kronkron sɛ Moses antumi ani asɛm ketewa wei so a kɛseɛ paa na obɛtumi adi soɔ Awurade asɛm sɛ sɛ nipa yɛntumi anyae bɔne nketenkete yi a yɛntumi anyae bɔne akɛseɛ bɔne a akɛseɛ paa yɛ a nketenkete na yɛbɛtumi agyaa ne yɛ bɔne akɛseɛ paa na yɛntumi anyaa ne yɛ a nketenkete na yɛbɛtumi agyaa ne yɛ asɛm ketewa wɔ Mose ntumi yɛ no so na yɛ Mose den sɛ ɔbɛwura ne mpaboa a asɛm kɛseɛ na ɛba Mose nkyɛ obɛtumi adi soɔ na kyerɛ sɛ Awurade Yesu koraa bɛɛ wiase wɔkan wɔse deɛ wɔntene ɛwɔ ade nneɛma pii deɛ wɔse deɛ wɔntene wɔ ade ketewa mu no wɔse yɛnhwɛ ɛwɔ Luke 16 verse 10 wɔse deɛ wɔntene wɔ ade ketewa mu ɔntene bebree mu wɔse deɛ odi ade ketewa mu nokorɛ no edi pii mu nokorɛ na deɛ ɔntene ade ketewa mu no wɔntene bebree mu nso ketewa mu koraa no sɛ yɛntimi ntene wɔ ketewa mu ɛnneɛma bi a ɛmmerɛ koraa nke wɔsɛ nketimi gyaa ne yɛ ntimi anyaa ne yɛ a akɛseɛ paa ne yɛbɛtumi agyaa ne yɛ abrabɔ a yɛbɔ nneɛma bebree hɔ a ɛmmerɛ paa yie paa sɛ yɛntimi nyaa yɛ saa nneɛma no yɛ deɛ a akɛseɛ paa na yɛbɛtumi agyaa ne yɛ anaa sɛ aduane a obi ano a wadie ne wame deɛ ɔkɔto aguo koraa na adeɛ gye so ɛbɛsɛ koraa no ɛyɛ ne den sɛ wɔde bɛma wowa deɛ ɛnso no
and on the one of my beard, I don't answer, no, my beard, they go on view. And in the Onyaka to a more, and soon I can see our mouth. I dear am made a park or any pan when me on it. The Ogo here to a good granny, as I remember what you. The Ogo here to a good. Nature said, the dear idea am Rako Kurano. So Nipan to me, Yanni, a dear. Nikas and the betting a jay. On young pony, as some new. Was it the one thing a dear baby get to a one thing of PM. Now they would meet the addict to a be one of Queno. Would meet the baby one of Quere. Young upon some more in one name, Papa. So Moses have anything no one to me and what they are. Hey, and yes, the maker says, what not. Young Ponga was said, Obana, what's in the horn, and a beman out in the horn, and you could win your one day in shame what they are. I know, and it's on and most of a problem. Because get to a crowd and me, so get a crowd when me and all running number of crowd, and then they are. Like I see any bit me do so. And ya sitting a money, brabomone, and ye mono. When young upon and some mono. And you are Nichaya no air pa, and the neighbor was Nichaya no emre. Nichaya no emre pa. Nadia Nichaya no emre pa, and me anya. The only a bit me aye. Won't me not come to the ground go see no mule. Now, dry I bet me aye. I come to the cry, be a bomb pioneer, yes, and young poor see no mule crown or say, Yana see a bewa. And then I just any and drown a bit me aye. And I Jeremiah can say, as I see a Sudan crown, what's the area? No, better you're down quiet. Maybe when you're playing crown, maybe when you're to crown, I say, now, yeah, a group of your area, see. Nini better a boom. You better a boom as I see a fair do maybe not say, you a man and you're down for. No fair at our crazy and say, because we are see a day. But soon I'll see the Bible as Samosa. Now they see I could about Kurano, when you know Kuranjo, Konokura, I started how we. Then any upon watch our day, Bena Bay. The M. Meranosi and me and so they are, the air, the Nian Sue. Car crown was, they say, after Poca Cray Kurano. They said, first you can air to say. And a bedru Napampamudia, Sanya, a Batiasa Kura. Yes, Abrabono. I was saying, any year pa, or your Christian, and never be a emre. Maybe I am, and I want me so they are. And you ain't who. Now you're bending upon Swa, on young upon what's here. You mean for a Phoebe a Merade, and nothing young upon my Moses who said, oh, bear me Moses, but oh, bear man, dear Mimi Penny. And this young upon secretary and young upon said, oh, whom papa, if he ain't. Oh, whom papa, if he ain't. Tell me that the best I need to tell you, Rade. When young upon so bad and see a Bosua, and young upon some more. Young upon some that they better see. And yes, I be idea, Subon by a way, Brabomo, Nasuboni, your bar, at the Abana by a way, Brabomo. On young upon a kind, young upon some most Ronan Pabona, but building as a second, and not some more. Ubedi Swan, one is on Swan, one. That's all. More than so answer and young upon. And I find that one Gasamos and Tony Pomangu. No one most and one of them and then Paboy, but 2 boys to the Kura. I just saw Roman a Google, and now so to a good teacher, and a most in one someone. Madophonum. The American junior lessons one said, a radial semono. So, on young upon some a buyer and say, I'll see about money, but brave pass. Ye bet me the Yakum in the radial samoso. Now, Massa is a who said Moses Namia Feno. Now, yes, Moses free, we say we're free. He said, Moses were free. Hunamu Abrabumu, so or call whom with Medium. Or Baby any person on Okra, a ready baby with you for. It's a divine appointment number. On your divine mission be, I saw one more than so above fuel. And this Amro on your upon Assam so et me bounipa, yan chancellor. Young Sedaman, I see, and see a big deal radial samoso. Madofon and Mara and Chamia semi urban a ye. Ebia, and Sanchen, ye been a train or call. I saw you. And Sanchen, ye be and a train or call young upon say up. I feel radial sama basa ya kron. Efe ne nsanche ni bia wo bebe nu ansanche na metimi do aberade nche ya de bia da wo so betima ma wo de aberade nche nanso afe de onyankopon se afe de ye kronkron anwanwade bi de Moses ko onyankopon nche yo anwanwade bi ne nsanche ne bi na twen Moses ekoye nanso anwanwade na chi no aberade asamba se Moses ye kronkron afe ne ye kronkron enu onyankopon njeme emfa ho te bia bia wo mu emfa ho de da wo so emfa ho ma ne hunu bia wo komu a wo de abanyankopon nche Everybody say, I feel the crown, so I ban no dear, dear crown. I don't for the murder, asema bana wi
obi a pese ofa Awurade Yesu se omedi wa brabo so na obeye kronkron ma Awurade na nso wabɔ mmɔden sɛ nima bia Awurade asɛm a kyerɛ obi a no obedi so pɛpɛɛpɛ no we ɛyɛ adom brɛ Nyankopɔn sɛ ɔgye brɛ do sɛ ɔgye ne man wayɛ ready bia ɛsane sɛ ɔbɛhwɛw na nso waboaw na wagyew na daakye bia no asase a ɛso ne fusuo no nso wɔnya bi yɛbɔ mpaeɛ na afei yɛde atiefo nyinaa hyɛ Awurade nsa Yesu agya yɛde atiefo nyinaa ɛhyɛ wɔn nsa amen wamfrɛ wɔ bi a wontimi ma wo nkyɛn da biara da ɛgya na twe Moses ɛbaa wɔn nkyɛn nanso ɔbaeɛ no kronkron ho asɛm na wɔbɛte firi wɔn nkyɛn ne soma no yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔ sɛ Awurade ɛnnɛ wasɛm nso aba ɔkra bia na wate asɛm bia ɔnni wɔn bia na wopɛ sɛ ɔhu wɔ bia no ade bi nani wona bia Moses anim a ne hu sɛ baabi ogyina wasa ayɛ asase kronkron wona metumi bia nipa ni wɔ Bible ho na wɔtumi de ne ho ato Bible so Awurade boaeɛ yɛda wase ɛwɔ yɛn Awurade Yesu odin mu amen amen